Bresusa nwoma etoso mienu tie aduasa nan. Yosia di mfie nwotwe na obedi hene. Na odi hene mfirihia aduasa biako Jerusalem. Na oyode etene Awurade ani so. Na onante n'agya David akwan so. Na waamane anko nifa ana benkum. Na nahini afie etoso nwotwe so a odaso ye abofra no. Ofirase ahwehwe n'agya David nyankopon. Na afie etoso dumienu so no. Ofirase ati Yuda ni Jerusalem hu firi sronsron mia ne asrenua ne osene ahoni ne egu ahoni no ho. Na oburi Baali maforibuchi ano nanim. Na owie duma esisi so no. Otwitwa gui. Na asrenua ne osene ahoni ne egu ahoni no obubui na osisiri na otopete wona obo afode ma wono adamna so. Na asofo no no mpe nso ohye no aforibuchi ano so. Na oti Yuda ni Jerusalem ho. Na oyosara Manase ni Ephraim ni Simeon kro ni eho amanfo so dikosi Naftali. Na oburi aforibuchi ano. Na asrenua ni ahoni no obubu sisiri. Na owie dum no nyina otwitwa gui. Israel asase nyina so. Na osane ba Jerusalem. Na nahini afie etoso dum wotwe so a owie asase no ne efie no ho tie no. Osuma Asalia ba Safan ni kuro no so safohene Masaya ni okaefo Yoahas ba Yoa se won konko miemia Awurade ni Nyankopon fie no mu. Na woba osofopanyin Hilkia nchen. Na odi sika wode aba Awurade fie a Lewifo apono ano ahwefo no aboa no afri Manase ni Ephraim ni Israel nkae nyina ni Yuda ni Benjamin nyina ni Jerusalem fo nchen no mawo. Na wode hye wona woyo adwuma a wayi won asisi Awurade fie no so no nsa. Na wona woyo adwuma no a woyo Awurade fie ade no de man se wonfa mpimpam efie no na womiamia mu. Na wode ma nnua adwumfo ni adansifo se wonfa ntoto abo a watwa ni nnua mfa nye mpuna ni nsamsuo nnua adan a Yuda ahemfo asenu no mu. Na marima no yo adwuma no nukuredie mu. Wonso ahwefo a osisiye no ne Yohat ne Obadia. Lewifo a ofri Merari mamu ne Sakaria ne Mesulama ofri Kehat fo mamu. Se won piapia adwuma no ne Lewifo no mu wona a onim dwonto ho ade yo nyina. Na odi inso asoafo no so. Na wohwe adwumayofo no nyina so sede osom hodo no te. Nso na Lewifo no mu binum ye atwerefo ne mpanyimfo ne apono ano ahwefo. Na ori sika a wode aba Awurade fie no. Osofo Hilkia hunu Awurade mmra nwoma a onam Moses so de maaye no. Na Hilkia buase otwerefo Safan se, mmra nwoma no na menhu na Awurade fie yi. Na Hilkia de nwoma no ma Safan. Na Safan de nwoma no bre ohene. Nanso odi muaye bre ohene se, ade a wode ahye won kuansa no nyina woreyo. Na wohwie sika wohunu no Awurade fie no gu ho. Na wode hye ahwefo ne won a woyo adwuma no nsa. Na otwerefo Safan bodin kire ohene se, osofo Hilkia di nwoma bi amame. Na Safan kenkan mu ohene anim. Na ohene timra no mu nsem no no. Osunsuane ne ntade mu. Na ohene hye Hilkia ne Safan ba Ahikam ne Mika ba Abdon ne otwerefo Safan ne ahenkwa Asaya se, monkonko bisa Awurade ade ma me ne Israel ne Yuda mu nkae nwoma wahunu no mu nsam no nti. Na Awurade abufu a wahwe agu yenso no so se yen agyanom anhwe Awurade asem anyo no sede watwere no nwoma yi mu no nyina ho nti. Ena Hilkia ne wona ohene soma won no kọ odifo ba Hulda oye Hasra ba Tikwat ba Salum ntarehwefo yire no nchen. Nso na oti Jerusalem kuro no nchemu a etie mienu no mu. Na okoka saa kire no. Na oka kire won se Awurade Israel Nyankopon no sie nie. Monko kanche obarima a osoma mo menchen no se Awurade sie nie. Hwe mede adeboni beba hai ni ehafo so. Mede numi a watwere no nwoma a wakenkan no Yuda hene anim nimu nyina beba. Esane se wagya me na wakohye aduhwam ama anyame foforo
se wode wonsa ano niyo nyina rehuru mebo enti obehwie mabufuhie egu hayi na worennum na Yuda hene a osoma mo se mummebisa Awurade ho ade no de se monka nkyere no nie se Awurade Israel Nyankopɔn ne sie nie nsɛm a wote ya no de se wakoma aye betebete na wabrɛ wo ho asi Nyankopɔn anim se wote ne nsɛm ehayi ne ehafo ho na wabrɛ wo ho asi manim esunsuane wo ntaade mu esumanim inti menso mate Awurade na wosie hwɛ mɛboa wano aka wagyanom ho na wɔbɛboaboa wo ano akɔwo damu asomdwie mu na adebɔne a mede mereba hayi ne ehafo so no nyinaa wanirim ho na wɔde bebua ɔhene no ɛna ɔhene no somama a wɔkɔboa Yuda ne Yerusalem panyimfo nyinaa ano hyiae na ɔhene no foro kɔ Awurade fie na Yuda mmarima ne Yerusalemfo nyinaa ka ne ho ne asɔfo ne Lewifo ne ɔman no nyinaa efiri ɔkɛse so de kosi akuma so na ɔkenkan apam nwoma a ohunu no Awurade fie no mu nsɛm nyinaa gu wɔn asomu na ɔhene no kogyina ne gyinabea na ɔpam Awurade anim sɛ obedi Awurade akyi na wahwɛ ne mmara nsɛm ne nadanseɛ ne nahyɛdeɛ na koma nyinaa ne ne kra nyinaa mu na wadi apam nsɛm a watwerɛ no nwoma no mu no so na ɔma nipa a wɔwɔ Yerusalem ne Benyamin gyinaa mu na Yerusalemfo no yɔ sɛdeɛ Onyankopɔn wɔn agyanom Nyankopɔn no apam no teɛ no na Yosia yiyi akyiwade no nyinaa firi nsase a ɛyɛ Israelfo de no nyinaa so na wɔde wɔn a wɔwɔ Israel no nyinaa hyɛ ɔsom no mu ma wɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn ne na nyinaa mu no wɔamfiri Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no akyiridie ho